enche bia ena nananom wa Asante Mamponghene onum ede opani na so de hyebrante ebe kire yewura krobia Asante Kotokohene se ono ena bibia totomu a omeso da sebre Osei Bonsu a onya no ba bi kro no omeso ne tuo na na eye Asanteman dwete dwaso na ontoto eniema ema Asante Mampon enkoso yewura gine tumu ehye wonso mfa no kotena patem na omo nya mamre ne amane bi esefata na afi omo enfa no mekire na onsai amamre kwaso wasai akire ne manfo awie ene dai Asante Mampon nananom konyasofo ene amanhene bi aba menhia hemfi a won yewura eba belinkita ho ne nyina ne se obesire nsae ama Asante Mampon manhene fofora woyi no eno ntimino kasei nana ejakoma di fie Asante Mampon mahema one ne nkonyasofo nyina ewa ha amanhene bi etisa denkrenya manhene afi kwa manhene ena fofora ewa ha ne yenim ene se won nyina no eye anuanom insansom ye bretufo eno nti abra openi onsai akire ne manfo ewo Mampon no na wonum nyina ewo ho a omo ebo ne chidom enne wabel betai wonum enua achi a omo eba besire nsae ama no eno ene koso ewo menhia kotokofie eye Opemsuo radio Opemsuo TV a de ho dwumadi esum Asante mamedin ede kwabena kire Martin ado Fortune, liberty and liberty. So, America crane, Ebeka crane, Yakubino. Mamponghene, Madam Crane, Mamponghene for Mubaha, Eddie Shibrantia, Omanian Mampon, Sabin a pattern in San every year. Mubaha, we are, say, my chairman, you know, any Sabi, not to be a second. Young Kohana, man, is a Fatabiano. Yankohe na Mampon penifo entrance no Sanchez sabe Mampon penifo no na afi entrance no penifo so ensi bibi nkyere no adawama na otwe no pepepe na yekoye ekohe etutu bibia ma bibia ye kama yese de ho amane ebe no na sabi emu dance so e bibia bekyere no so ba ya yekrensam oni sapentu whisky pentu emu dance die na fe bo mu ade da so ni ko ni wo ba chido anko ya akodo osi arbo yo chido ni ha akodo ni ha akodo ni na to ni chido o ba do so yi ayo se le anunchi so yi ni o de be ni hospital o da be ni na so ni so yi adaba yo anzi wa senu sima pe guna ati le bidia ma bra mo ha e joro wa ni shasa to mai si o ko chono se jora o shasa to mai e jora ni wa na o transit sa to mai to ni wa ni so ni si bichiwa Muna si na mko. No. Ana akwado ni nzini. Ana akobia. Chama ba kono. Ana chama ba kono.
enti senia yedi kan ebom amane no ene energisem abane nyina ne se yewura krobia Asante Kotokohene otumfo se tutu ababio wama kwan se nyankropon ya adomo a edwada ebeyi na chese nne na otwe no Sante Mamponghene hene a woyi no a wase bibi akyere ne manfo me kyere da sebre Osei Bonsu a otoso miensa womra mese bibi enkyere no na afi na henie no entumi enimu na Sante dwetedwa no onkotena so na ontoto niema eman enkoye na yenim se openi no yedi kan bonidi ama mamre ne amane kwa so ordinatra patem wosa akyere ne manfo na ne mpanyimfo nso so akyere no nyame yadomo a na otwe a ibesi adwade di animu no na obese bibi akyere yewura na nanom Mamponghene bete se domia bra afi yadankranya bechim onum nyina eba beta na chi isanse amamre mu no onum eyanuafo eno nti obesre insaye onum nyina eje pene beta na chi a ayefe na ayekrabe nyame yadom a edwadai na openi no obese bibi akyere Kotokohene na afi na henie no etimi edi Opemsuo TV Opemsuo Radio menhia ahemfie.